Joe, Yenya Christian Council of Ghana, Ashanti Regional Branch for Enso Ewaha, Omonso Ebebisi Bibi Kakra, Ache, Yashafo, Ene Yetifo, Papa Ubebo Udi, now so Waka Bibi, Ache Champion TV. You're from me, Reverend Dr. Seth Coleman. Sene Udi Kankan, you're free, Ashanti Christian Council of Ghana Branch. Na Yaba, and a base. Ye babi chia na nani mpenimfo na ya be ma wo shedding na anapei ne ye kan se ye be hu no entutuye no eye ne ehye ne munyam bibia ye boko na asonwe wa ha enti se ne ye tete no abonten no yes ana etie na papa mo so mo ko mu yi mo mpaboa se de amamre no so ese de bi onwa amaye anyi mpaboa ami se ohu ye se ye asofo ene asafo nkrofo nti on di nidie sununko bi emayen na amase ye ni agipa bambo sununko a che se na ye fa mu no etumi on se ne na ye te no abonti no basabasa bia na ehu bia eni ho afa nidie a che se on di ama ura chese ye dwin se Christopher so I was say etumi sua na yesu sa ne die ye di ne esokra so di ma nyankopon e bi se ne nya ebehu no aso ye ni bebre na ye na nanso ennamu no mokohu ye no so etesen papa wo so ba bi se bibi kakra yeah oh ye hu ni mu no na efe pa me hu no kra na me kra me hu dwere me se dia me hwie se me hu no ye bibi simple na ne hu aye fe wo mpamu no ne onyam hye pa ti efe ye ne age ho pa papa ene wo so ka champion TV ashafo oh me say champion TV for abon ho modern pa ye me kura na ne da edi kan ya me ti omudin na se ne wetumi aba ha ne de eno e kire se wo adwuma ye so nipa ye de se wetumi aba ha de a ye sra ya me nhura e de ma wo se adwuma no enkoso free say no na station no attache the whole Ghana. Thank you. Yo, and a Christian service, Christian Council for and so Ashanti Regional Branch. Omonso and yate omo and some omoso ewakafa yanana AFIA KOBI SERWAA AMPEM ho. Yebeda omasi bebre so omoje bre ene yedi nkomo. Papa yebeda masi. Yembi so omo bibi. Yehu yanana akwasi AFIA and so ewa ha ono nso ebe bisi bibi kakra akyere nana ka bibi church champion TV ashafo the American chira amanfo ani ahwefo se eye amane ani amamra yanana oba hema afrimu no eye ade a esomboma yen akamfo asa asantefo isa ninti no ebeye se obia nso betimi aba na waba behwe bi se de amane ani amamra tie na wajabi nso de agya enchenema a mo ba kire no wonya bia kan kire wo so nana yebeda wase yenya ye sister baako enso ewa ha ni din e de nana ama ono nso ebebese bibi kakra akyere sister ka bibi akyere e ba mcho e firi kontase che from adehye e na ye behwe ye maame ye nua ye dofo a wo ye yem bibia nana enti na ye baaye e behwe no enso ampa amamra ne amane kwan so kire se ASANTEMAA mu wo amamra ne amane eye enti na nkwala na ye ba no yensua amamra ne amane na ukodwabo mu a wanyela na kwanta ase manje ye ni abere pa maame na wada ho no nana na wada ho no ye dofo na wada ho no waye bi ama che flamfo enti medamase yo ene na amane ene amamre a etwaguo ewo Manhyia imfie de eye bebre kwa onso bra na onso ebehwe bi nana yema wakwa ba eba champion TV so na ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM ase na wonim no ana na mene bamso hema bamso tech masase na de si tech no mene bamso hema bamso penini mina me penini oh bamso hema na mene pa na mene na sum abribia kwasida bia e bal ho me omiensa na na fie KOBI de mene no nya se
enim de bia ye ba ho be chiara akwasi de awuku de oba no amensa no amensa ne de ko amobi akohwehwe agu ne tuam no de agu no konwa so na me hwe a wo de wo kawa eda so ehyehyɛw yanim se obia era insider oyi ne kawa na amamre ben anase den na wo hunti a wo de wutimi de wo kawa era na na de ya ne na som me ma me no me na no me ne bibia nti nya de bia ho se bibia num ho se ayi no nya me na no na dance e ben so na wo so bedi afa ne ho dance mienu ana ba ko oh adanse nse wotu yefo akwasida oba be kasa kire ndia ne som de otipi tu yefo se kasam bibia mu asem ba ofie asiesie e ma ne nuru nanim ansa na aba bibia ni ahwe ofie ukrom yie ni asiesie ho ma tankasi ni mesama ntu otu yefo acha se na de no ye futufo pa a o tiesie bibia ma bibia ekoso ma me onso ka bibi e kire yo me de masima me kan se na no ono ni ma me ni nan ani me ma me akoma obisi enti akoma obisi so ni nuane ma me nsen hene enti abrewa ya me na papa panyanche ya ban ha wo tuyafo pa me nya bedi ho se wa hima akonadu bako mi si yo nti me fita kurade ena meti me na na we mi dimirika ma benti me na na yi nti ma ba na chese takrade fo nyina enso eba asantema mu uti fie o ye dai onso bra na onso be hwe amamre ene amania a etwagu e wo menhia ahemfie ameda wase yo sabre edoma omu omo enso efri Cote d'Ivoire eye baulefo omo nso omo ba aba pay omu homage atre ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM omu etre se omu free ASANTEMAA mu ai omu nchi ankasa efree ASANTEMAA mu ye bobo epini wo mo na omu nso e de omadu disem atudwa eye baulefo omu free Cote d'Ivoire na eba ye. Please, can you tell us where you people are from? They don't know English. So, okay. Please, can you introduce them to us? They are from Abidjan, the Akan family, Asante family in Abidjan. And they are coming from Abidjan to pay homage to the king. What personal relationship do they have with the king or the queen? They are part of Asante. Abidjan people, the Bewule people, and the Asante crown, they are part of the Asante kingdom. That means they migrated from the Ashanti kingdom. Okay, Nana. Yenya ye nana bako enso ewa ha nana dome abra hene nana kusi obuedu one ye ebetwetwe nkomo nana mpacho ka bi twaye omo ayehu omo yo omo ahu omo ye bawlefo yewura nana no mo a omo gu sakasu Cote d'Ivoire efie be 300 years back and omo free ha ekotra Cote d'Ivoire almost almost 7 million people. Today, the BBC almost BBC yensu yeko. I don't know who nyina na yi. Enti na omo ye hefa fo omo ya asantefo ankasa Opa omo free akota Cote d'Ivoire. And almost ado. I don't know who omo ha no. Na obetumi amaye hu adekro nti omo free ha ekotena ho. Yo se wa nim titi. Akoko eni niema bebre nti obi free baby o tra no akọ baby na so omo remfi omo chida bibia besi okroma bia omba na nse omo so hene pa kese santifo hene o Cote d'Ivoire owi mia na yewura ma me kohye na na o Cote d'Ivoire enti omo so nyame adaro ma omo kwa kra nya president mienu na afrim president Ofobami oye de hye president Bedie ono so ye de hye enti ya enuane omo enti said de nana ese no eye Burkina for a muhu omo ewo yechi eye sakasufo baulefo a omo free Cote d'Ivoire omo ye asante for ankasa omo free eye ASANTEMAA mu ekọ Cote d'Ivoire omo na yehu omo ewo yechi
Santene nyina efri Côte d'Ivoire eye bawefo omo anamuhu omo bawefo eye bibibia ebesi ASANTEMAA mu omo nso eba se de asantefo enso ekoye ewo ho saa no omo nso eba ebehye nana animonyam se omunchi efri ha omuntumi enkase omomba omo eba aba behye animonyam kama enti Santene omunyina eye bawefo omufri Côte d'Ivoire. Bawefo na yenigusu ayehwe omo eye la Côte d'Ivoire fo omunchi ankasa efri ASANTEMAA mu omutu pata eko Côte d'Ivoire nanso se bibi esi ewo omochi a omuntumi endane omochi emma omo enchi ankasa ne sa enti ena enedey omo ewa ha so omo nso ebehye ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM animonyam one ne ba eye OTUMFOUR a ote ade so ote kokko so mo eba aba behye no animonyam kama True ne enintini binomo nso ena akwahye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM a omo nso ebai omo hye omo tare kama pa omo nso akwahye ebi Santene na nso ena egusu eba no dodo na anya akwan akwahye ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM omuguso ba na eba adofo na nso ena eguso eba no dodo na enya akwanya no akwahye ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM Santene na neguso eba no dodo na ma na de obia akata ni tiro obia yi na koma de na soma de ehye obia tuntum kama first time edi be hu na na wadi address ASANTEHEMA otoso na AFIA KOBI SERWAA AMPEM otoso mienu a wawuo ya be hye bia hunu de atia mu yeze be ka ba ko ma ya ma ya ba ye hunu ma pa ye hunu ma wo ye ni so tidane da ekina kra be san ba aba be hye ne ma ekoso na yeso nya bi aka akira ahofro ya mamra ASANTEHEMA ya be hye na na fie se ASANTEHEMA fe eti so obi an so hwe no osua enti enso ya be hwe de be sua de ya be kire ye nananom nyina ya be hwe na na AFIA SERWAA KOBI SERWAA AMPEM ya be huni yes ya be hwe se de adachi enso betimi aka bi akire na na mo he bi wa enya me hu bi da kra me he bi da me se ade ya me nwanwa kra ne se angurafo bi de wo mo no ma ba se Wamo benua ebo amana dane bayera me asan di. Asem we di me hu bi da nya na na yiwo ya enka me hu bi da. Yesu ya be hwetiti amamle mi ofie na me hwe se me hwe sa me be hwe ko ne nsama nchire okọ nchire ma ya be hwe just ye hu atoye pa na nso ye wa werehuom cause mfia wadie no ya na amafo ye nyam na nso se na na se wonkosi samankwa ma ye ne aka kire ni ye nyini nya saa pepepe na ba kosem bia se ka kire ye ma no ya ka kire wo ma hemfie ha de ese da bia ya mamre bia santefo de wo ye santene nko ade ese mo ba na mo be hwe amamra ekoso na daachi bi eso ka kire enchirima nana de ye o nana de ye me ka kire badu fraso no maso eso e me papa se sa ASANTEMAA mle ti se ye wo fie ne ye se ye mehwe en kire ma ne nananom na daachi no omo so enya bi atie e wo ya so pem enti e fe pa se ya behwe ya na na sa AFIA KOBI AMPEM SERWAA me so me gina me am SERWAA pna be enti ma behwe so de me kan ne se ASANTEHEMA mre de e fe ASANTEHEMA mre fe ye pa enti obi a mehwe bi won kam kire mu nkire ne ba aha nya hu wo ba ye nya ohwe ye be kire o se hwe sei e fe pa no obi aka kire ne ma ye frɛ me AFIA boatema se frɛ me am SERWAA
Pra be pa no fa me kro dwanche. Obia mla, mo mla bro obia me hwe bi pna wo. Yo me pa chom se fra me fi abadba mfiri nya kwose. Me be ne yesi ehu se je hukura. Je hukura fe. Si obi o fie bia wa ma me hwe bi bia na che oja na hukura no aye no ho. Enya samketewa. Sibe esitie no. Ni e wo fie ni esi ehu pa so e ba no. Ye de ani aba be hu sibe esitie. Efe mambo wa ha pa. Mambo wa ha. Enti adam ase. Ye wo fie nyina ni esuro. Ni ehwe TV scroll na ehu na nwanwa. Se ye ba re nya de ehu e ya de a ayre ho so efe. Ye de yame ase. Me dem metike mo kra obi ka chem say ye ma obi a ma ho. Enso be ba de hia so be do line so obekọ kama. Ya kwa hwe bi kama say obi a o fie bia o ma bia. Omna me hwe bi na de na efe papa. Me nso me wo fie na me ma na ehu obọ me. Me ba kro bi se hatare ma. Ti ji se ko patu am se ba bia ntuma no bia me pa bia afira no so da behwe me na nansa na okọ na da ache. Ye ka me so matimi aka bi. Nti na me ba. O ma ha kura da uhu bi kura da de obeka se ehu pa. No kura ni me wo fie na nim se ya de ehu. Enso me me ba ye mehu se say no kura pa. Nti obi amla wo fie bia. Tromika na behwe na nanim. Me nso me ba be fa ne ma me ba e na me nua bi hu ase me nua me enko de ko hwe ade bi na me sim de me suro wa so enya hu tu de ye enko de beduru ya ne ye shata na mo si ya fa ntoma o mo ma ye ma nti ye ha ntoma o ha se 1 cedi ene ye de ba ye kwa ko hwe bi hwe kama pa nti obi amra me hwe bi amamra ne de e fe pa e wo so obi a frifie na obehwe ne ye koso e wo otumfo ho no mo e sa wo ba da che wo so de ayi asempa na wa ka kire wo ba. Yo, amamre ne de efe pa, asante amamre, ya de efe pa. Se de bi nuanu nyina di kia kan, ye ba na ehu pa. Eso ya ba se bibia ni ho a, ehu sa akora nti ya ka kire nuanu mo wo fie. Obi pese obi ba behwe bie, enso onya akwai mai. Wa mra no mehwe bi. Me de ma me nya akon, dodo na afra me mra nti enua ba. Eso me de abra Santene na eguso eba no. Na se de amanfo binom eka se wuti fie na ema obi enadaw ana obi embo hu se de ekoso wa ha no ehu ana bibi bra ne behwe amane ene amamre a etwaguo esanse efeyie pa asante amamre de eyekroje se de amanfo binom adansidie a omudie ebi mu freti fi ne atoye ne epoye ene enafo ena ababe piem ewo menhia ahemfia se omo enso eba behwe amamre ene amane nti utifie oyede onso tu anamo na onso ebra na behwebi ona na ye nigusu aye hwe omo eye la Côte d'Ivoire fo omo nchi ankasa efri ASANTEMAA mu omo tu pata eko Côte d'Ivoire na nso se bibi esi ewo omo chi a omo ntumi endane omo chi emma omo enchi ankasa ne sa enti ena enede omo ewa ha so omo nso ebehye ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM animonyam one ne ba eye OTUMFOUR a ote ade so ote kokko so mo eba aba behye no animonyam kama True ne enintini binom nso ena akwakwahwe ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM a omo nso ebai Oma she omo tare kama pa omo nso akwakwahwe ebi Santene na so ana egusu eba no dodo na anya akwan akwakwahwe ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM omuguso ba na eba adofo na so ana eguso eba no dodo na enya akwanya no akwahwe ye nana AFIA KOBI SERWAA AMPEM Santene na neguso eba no dodo na ma na de obia akata ne tiri ho obia yi na koma de na soma de ehye obia tuntum kama Eja ye de nya 40 years ye nya eti afa na ye fie de asafo ye bepe bi ahye ene ne first time e de be hu na na wodi address ASANTEHEMA otoso na fie KOBI SERWAA AMPEM otoso mienu a wawuo ye be hye bi ehuru de atia mu ye ze be ka ba ko ma che ye ma ye ba ye hu ne ma pa ye hu ne ma wo ye ni so
tidane da echina kra be san ba aba be hye ne ma e koso na yeso nya bi aka akira ahofro e ya amamra asantema ya be hye na na fiese asantema mra fe eti so obi an so hwe no osua nti ne so ya be hwe de be sua de ya be kire ye nananom nyina ya be hwe na na afiese wa KOBI se wa AMPEM ya be hunu yes said the act she should bet me a cabia train and I'm me who be that be done. Miss Adia, me one crown is I'm going to be the woman who am a say. One more Benoit a boy, I'm another by Ramia said. Hey, some way, me who be done, and you were ya, and coming who be that. Yes, you have heard it, your mamma, and you will feel I'm here said, if I'm sure if you want to say. Che from adesie e na ye be hwe ye maame ye nua ye dofo a wo ye mbibia nana enti na ye baaye e be hwe no enso ampa amamra ne amane kwan so kire se ASANTEMAA mu wo amamra ne amane eye enti na nkwala na ye ba no ye nsua amamra ne amane na ukodwabo mu a wanyela na kwanta ase manje ye ni abere pa Mama na wada hono nana na wada hono yadofo na wada hono waye bi amache flamfo enti medam ase yo ene na amane ene amamre a etwaguo e wo Manhyia imfie de eye bebre kwa onso bra na onso ebehwe bi nana yama wakwa ba eba champion TV so na ye nana afia KOBI se wa AMPEM oti ase na wonim no ana na mene wapso hema Bomso tech, my assassin, the DSC tech, no. Many bombs with him, bombs with penny. Mina may penny, or bombs with him, and Nam in the pa, Nam in the sum. A bribia, cause there be about hop me and more me and son. Nana fear could be the minino. Yes, sir. There be about hop a chair, cause there, I could there, or back, no me and son, no me and son, near the court, Abmobia, cause you are good to him, no, they are good in Konyaso. Na mesha wo de wo kawa eda so ehyehew yanim se obia era insider oyi ne kawa na amamre ben ana se den na wo hunti a wo de wutimi de wo kawa era na de ya ne na som me ma me no me na no me ne bibia nti enya de bia ho se bibia nim ho se ayi no na me na no na dance e ben so na wo so bedi afa ne ho dance mienu ana ba ko oh, I don't say what to you for. I consider about a cassa and dear some dear. What to be to you for? Sir Cassam be beer more, assemble fear, see, and my name and Ansana, but be beer near your fear Ukromi, near CSC, my attack has a name somehow to what to you for. Na che se na na de no ye futu for pa a o tiesie bibia ma bibia ekoso ma me onso ka bibi e kire yo me de masima me kan se na no ono ni maame ni nan ani me maame akoma obisi enti akoma obisi so ni nuane maame nsen hene enti abrewa ya me na papa panyanche ya ban ha wo tu ya fo pa me nya bedi o se wa hima akonadu bako mi si yo nti me fita kurade ena me ti me na we mi di mirika ma benti me na yi nti ne maba ye hu ye nana akwasi AFIA enso e wa ha ono nso ebe bisi bibi kakra a kire ye nana ka bibi kire champion TV ahwefo de meka kire amanfo ene ahwefo se eye amane ne amamra ye nana Oba hema afirimu no eya ade a esomboma yen akanfo asa asantefo isa ni ntino ebeye se obia nso betimi aba na waba behwe bi se de amane ne amamrete na wajabi nso de agya enchenema a mo ba kire no wonya bi aka kire wo nana ye beda wase yenya ye sister baako enso ewa ha ni din e de nana ama ono nso ebe bese bibi kakra a kire sister ka bibi e kire e ba mcho e firi konta ase che from adesie e na ye be hwe ye maame ye nua ye dofo a wo ye mbibia nana enti na ye baaye e be hwe no enso ampa
amamra ne amane kwan so kyerɛ sɛ ASANTEMAA mu wɔ amamra ne amane ɛyɛ entinan kwala na ayɛba no yɛnsua amamra ne amane na wokɔdwabo mu a waanyela na kwanta sɛ man gye yɛ ni abere pa maame na wada hɔ no nana na wada hɔ no yɛdɔfo na wada hɔ no wayɛ bi ama kyee flamfo enti medamase yo ene na amane ene amamre a etwaguo e wo manhyia mfie de eye bebre kwa onso bra na onso ebehwe bi na yema wakwa ba eba champion TV so na ye na AFIA KOBI SERWAA AMPEM ase na wonim no ana na mene ASANTEHEMA bomso tek masase na de si tek no mene ASANTEHEMA bomso panini mina me panini oho ASANTEHEMA na mene nipa na mene na som abribia kwasida bia eba ho omiensa na fie KOBI de mene no nyase enim de bia ye ba ho be chiara kwasida awukuda oba no amiensa no amiensa ne de ko amobi akohwehwe agunu tuam no de agunu konwa so na mehwe a wo de wo kawa eda so ehyehyɛw yanim sɛ obia era insider oyi ne kawa na amamre ben ana sɛ den na wo hunti a wo de wotimi de wo kawa era na de ya ne na som me ma me no me na no me ne bibia nti enya de bia ho sɛ bibia nim ho sɛ ayi no na me na no na dance ben so na wo so bedi afa ne ho dance mienu ana ba ko oh adanse nse wotu yefo akwasida oba be kasa kire ndi ne som de otimi tu yefo amese wa pna be intima be so de meka ne se asante amamre de efe asante amamre efe ye pa nti obi a mehwe bi no nkom kire mu nkire ne ba ahanye hu wo ba ye nya ohwe ye betro se hwe sei efe pa no obi aka kire ne ma ye frɛ me fia bo atema se frɛ me amese wa na be ba ni pa no ba so kro janse obia mla bro obia mehwe bi pna wo yo me pa chom se frɛ me fia bo adba mfiri nya akose me bani ese ehu se je hukura je hukura efefefe si obi o fie bia wa ma mehwe bi na che oja na hukura no aye no ho enya samketua sibe esitia no ne e wa fie ne esi ehu pa so e ba ha no ye de ani aba be hu sibe esitie efe bambo wa ha pa bambo wa ha enti adam ase ye wo fie nyina ne esuro ne ehwe TV scroll na ehu ne nwanwa se ye ba re nya de ehu e ya de a ayre ho so efe ye de yam ase me de metike mo kra obi ka chem se ye ma obi a ma ho enso be ba de hia so be do line so be kokama ya kwa kohwe bi kama se obi a o fie bi a o ma e bi a omna mehwe bi na de na efe papa menso me wo fie na me ma na hu obọ me ba kro bi se hatare ma ti je se ko petu am se ba bia ntuma no bi a me pa bi afira na so da behwe me na na ansa na akọ na da ache ye ka me so matimi aka bi nti na me ba o ma ha kura da hu bi kura da de obeka se ehu pa no kura ni me wo fie na nim se ya de ehu enso me me ba ye me hu se ye no kura pa to obi amra wo fie bia to mi kana behwe na nanim menso me ba be fa ne ma me ba e na me nua bi hu wase me nua me enko de ko hwe ade me na me sim de me suro wase o enya hu tu de ye enko die beduru ya ne ye shata na o mo si ya fa ntoma o mo ma ye ma nti ye ha ntoma o ha se 1 cedi ene ye de ba ye kwa ko hwe bi hwe kama pa nti obi amra me hwe bi amamela ne de efe pa e wo so obi a frifie na obehwe ne ye koso e wo OTUMFOUR ho no mo esa wo ba da che wo so de ayasempa na wa ka kire wo ma yo amamre ne de efe pa asante amamre ya de efe pa se de bi nuanom nyina dike aka ne ye ba na ehu pa eso ya ba se bibia ni wa ehu sa akora nti ya ka kire nuanom e wo fie obi pese obi ba behwe bie enso onya akwai mai wa mra no mehwe bi me de ma me nya akon dodo na afra me mra ntie nua ba eso me de abra Santena na eguso eba no na se de amanfo binom eka se wuti fie na ema obi enadaw ana obi embo hu se de ekoso wa ha no ehu ana bibi bra ne behwe amane ene amamre a etwaguo esanse efe yie pa asante amamre de eye kroje se de amanfo binom adansidie a omudie ebi mu frɛ tifi ne atoye ne epoye ene nafo na ababe piem ewo menhyi